de nyame ahwe no so de nyame mana huna de kiye oba bibi owo ebi a wotifie ebi asam na wotika mo ebi a wote ompa so ma nyame nte wo ne dana se ma no so ye ne kase aye chani bi ni mo nya dana se na mo do no so ni asasi yo na da everybody ya wando mo ti ya ti asi wa ma ye wa mi ani mo trust o so everybody ya mo ye so mo de no la kase everybody so ani de bi ya turo so si ya ani a mo ti asi wa ya nkwa wa di ko ma ma ye wa do ni ti ana everybody ya kasa ya ya so ni wa mo ni mo so wa o kikawa you na ye peja wu di no so de ni ya kase ma wo su de nya ko da wa se se da wo da wa se da wo Shanka with it. I am
Thank you, Jesus. Nyankopon shira ubi. Sa enano pay on sumpa first service. Ebom eye rade aye. Odro Harriet or say on in a bush nyina de rade ase. Root esumeni. Mary some nyina sa oye rade aye enanu pay. Bia sabre otika mu awukwa adwuma maybe so say enanu pe obombofo no hwe wo so no wada na se bia wo siesi ho akwa adwuma wada urade ase mo amotie o Canada sabre eye anajofa Bible say yen sorry anajo de so mfiti ase ne keke bubu nyame so bia utie wo UK sabre ade ache wanda urade ase enanu pe and Adiachi, ye tibina Bobby will be blessing. A jabby do be few. Also, dear Yanko Pasha was so. Dear Nemo, Onyamekania, dear Nemo, you're just some 145, verse 21. You're there, David Deacon. Manu beka erade ayeye. Manu beka erade ayeye. Na mahonam nyina enhyira ne di kron. Na mahonam nyina enhyira ne di. Amen. Dada. Ose manu ba ye de. Beka erade ayeye. Manu beka erade ayeye anopai. Ayeye erade ayewo. Na bibi o hwe ya utie ye bi. Bi e wa na ka bibi kire erade.
Jesus. Miye Felistini na monso mo ye so nko a muni mo barima bi na onsane emra me nchen se otumi ne me ko na okumi a ene ye beye mo nko a na se me nso mitumi no na me kuna ene ma ye me nko a na masom yen na Filistini no ka se me de mitwa Israel mpesua mpo a ene dai moma me obarima bi na yenko na so ni Israel nyina te Filistini no nsam yi no wanakoma tuye na osuro par etoa so aduasa miensa na verse etuba kono. Hallelujah. Amen. Ahwefo ne atiefo a enano pay o hwe ya utie yen e wo sumpa first services. My God. Asembe na wate a ama wakoma etuo. Asembe na wate a ene ama ehu akanwo. Ene wate no di ama wakoma etuo di aba oso ama usuro. David said ya misuro no eno na aba meso. Ene jaisa ohaw ni nyina fama Ewurade na Ewurade ebeye. Di ama wakoma etuo ni nyina jai ni nyina mu Ewurade na Ewurade Nyankopɔn obeye. Die na ama wakoma etuo. Bible say ohene so breso no. Bible say Filistifo boa wona dona no no bekire sraban wo won so ene die na akire sraban wo so no si okohia e wo valley of Eli ene Ela bonhwa no mu no na aye suro aye hu aye mane aye tete aye kodan na yese beri mabi sori ya na ye friend Goliath ya ni hu ye hu
ɛnɛ deɛn ɛna asɔre wɔ so Jesus. ɛnɛ yareɛ bi asɔre obi so a ayɛ Goliath Jesus. ɛnɛ yareɛ bi asɔre obi so a ayɛ Goliath wɔ ne soɔ saa yareɛ no bɛwu Amen. ɛnɛ adeɛ bi asɔre abusua bi so a ɛhome abusua no so a ɛyɛ owu abɔfoɔ bi awura abusua bi mu a abusua no mu abusua no mu ase bɔfoɔ nyinaa etutu gu fam wɔn abusua no deda wɔn so nyinaa ewuwu adeɛ no asɔre abusua no so Yes. ɛnɛ Goliath bi asɔre abusua bi so ɛmɛ nyinaa sam hɔ sɛ yɛ ma mo nkɔ awareɛ daa ɛmo mmarima nyinaa sam hɔ yɛ sɛ yɛ ma mo nyɛ adwuma papa daa ɛmo atitire ne anintire nyinaa yareɛ bi teete wɔn ɛnɛ deɛ na ɛteete wɔn deɛ na ɛha wɔ deɛ na ɛdi wunya na Israel busua dɔm ne nyinaa deɛ na ɔteete wɔn ɛyɛ Goliath yɛsɛ n'akotadeɛ no mu duro n'ankasa ɛyɛ pem enum na ɔba bɛtiatia mu na Israelfoɔ na hodwo na ehu aka wɔn ɛnɛ yadeɛ bi ama ehu aka busua bi yadeɛ bi ama ehu aka obi ɛnɛ ɛka bi ayɛ Goliath wɔ obi so awaresɛm bi ayɛ Goliath wɔ obi so sɛ yɛso basabasa bi ayɛ Goliath wɔ obi so ne se gyae ne nyinaa mu ma Awurade ɛwɔ Sompa First Service altar yi so na Awurade a ɔyɛ nsɛnkyerɛ ne Nyankopɔn no ɔbɛyɛ. Amen. Me se jani nyina mu ma Awurade. Na Awurade bɛyɛ. Me ka se jani nyina mu ma Awurade a. Na mo agye so se Awurade bɛyɛ. Efiefo. O tie mi wɔ kan mu. O tie mi wɔ adwuma mu. Afa na wasɔre wɔ odam mu. Me se de ama nra wokɔ wo na yɛ so no. Wana no jani nyina mu ma Awurade. Awurade bɛyɛ. Mo a mo hwɛ yɛn ɛwɔ US. Mo a mo tie yɛn ɛwɔ Canada sam na yɛ anadwo fa anadwo ntimi nna ɛna korɔkorɔ akyɛw ɛna awɔ no so asan no ayɛ den me se gya ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. mo nso so a mowɔ Europe a saa mmere ade akye wɔ hɔ ɛwɔ UK no mu a saa bere adwuma a wɔkɔ nneɛma mu nyinaa yɛ busy basa o credit hour mese course a wanya firi ɔman Ghana mu ama wadwe mu nyinaa yɛ bebree mese gya haw ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. wo haw ne sɛ wa mane ne sɛ ɛduru gyina bia sɛ Israelfoɔ na ahodwo na yɛntie verse tetere no ɔhene no ka asɛm bi kyerɛ ɛyɛ nipa yɛfrɛ no David. Ɔsɛ na Saul ka kyerɛ David sɛ na Saul ka kyerɛ David sɛ wontumi nkɔ ne Filistini no nkɔko saa Goliath yi deɛ wontumi ne no nkɔ ɛfiri sɛ wo deɛ woyɛ abɔfra na ɔno deɛ ɔyɛ ɔbarima ɔkoni ɔyɛ ɔbarima ɔkofo a ɔyɛ ɔkofo firi ne mmɔfra sɛ wakum nipa kuma yɛsɛ biribi wɔ fie hɔ yɛsɛ aduadeɛ bi wɔ fie hɔ yɛsɛ apam bi wɔ fie hɔ saa apam no ɛno na ɛsɔre tia wo wafa saa adeɛ no ɛno na ɛha wo soa no ma saa adeɛ no ɛno na ɛbrɛ si masi ase yɛsɛ abusua yadeɛ bi wɔ hɔ ɔsɔfo ɛba wo so a w'ani fira ɛba wo so a ɛde stroke di brɛ wɔ ɛba wo so a ɛyɛ diabetes gye sɛ yɛtwa wo nan ɛba wo so a gye sɛ waware egu yɛsɛ efie hɔ ɛhɔ hyeɛ saa adeɛ no ayɛ Goliath wɔ wo so yɛsɛ baabi bi a company na wowɔ mu no yɛsɛ saa company no yɛsɛ saa de bia yi deɛ wonyɛ duru saa de bia no pɛ asɛm bɛto adeɛ no ayɛ Goliath mɛsɛ gya ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. mɛsɛ gya ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. ɛna no pɛ meba sɛ mebɛ ka kyerɛ obi sɛ yɛsom Nyankopɔn a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn ɔtumi ade nyinaa yɛ baabi bi aduro yo haw no ɛhen ɛna wode fa kɔɔto nsɛm no ahemfie sɛm no awoɔ sɛm no wokɔɔ hospital no doctor ne ka sɛ ɔsɛ baabi aduro gyeɛ wọn sọ ọdị nyame bẹẹ mu ọsẹ di kyerɛ nyame ɔno ankasa wɔ gyidie sɛ Nyankopɔn nko ara na baabi aduru yi no obetumi ayɛ ɛnɛ Sompa First Service yi so yɛ ka kyerɛ obi sɛ
bibi asɔre na de na edi hu edi amane edi atete edi kodana na abre nipa bi na saa de no etese Goliath na saa Goliath no obewu that Goliath must die. 2026 that Goliath must die. The aye Goliath wa busia no so no. The aye Goliath wa shebere no. Jesus. O man no shebere no so. Wa ware no mo. Wa adwuma no mo. Akwantu sem no mo. Akwantu no mo no. Bro no no so no. Krodua no mo no. Sa Goliath no obewu. Na ansa no obewu no. Jesa ogya ni nyina mo. Awurade efise awurade nya bamu a na enkunumdie eye awurade dia ena utie onyankopon anase utie nipa ena utie ohene sola na ohene so se sa papa no ono de oyokofo wa kwafi no mofrase wa kum nipa kuma ena David so say obema nani so e de akire mpo hey ena ne mua befri asafa Awurade enti David ka kire ohene so se na samerehwe magya Jesse nwan no wosre no mso a na se aboabo ne bisisre bi jada bi ba onyame boame ama betete ne mo nyame a wahwe wo so afro mofrase nyame a waje wo tata bedu sabre mesi dia yese Goliath sa dia yese Goliath no se wo jai mo ma Awurade a Awurade beye ene be pese be bi o hwe ya wo tie ya firi bia wo jai sa ha no mo wo jai mo ma Awurade obo se me ma no esei me ma no ewu me ma na warisem me ma na djuma me Kristo sumo bo ne bi akekire me de me ho enye o ayese Goliath wa me so dia ne nyina mo ma Awurade edenti na umie wa no wo fi ho umie wa no ewa djuma mo ka na utim no umie wa no ka bi ekire Awurade sabra o te o pa no so sabra o bo ahwa akwa djuma no anya me che o ka je mo ma Awurade fatu Awurade bia wa na bo pa Awurade o si afa ya kwanyina shawo sana wona obeye wa no ko na Awurade abawanya wona bo akwa so ya so ya basa enya ni na mo Awurade na Goliath was sorry for so many years and for days our cassette Israel and we now come on job sorry see what my die only one day hey David is sorry David is sorry Bonfire, my Namento, bonfire, if you are bonfire, bonfire, Sabra who says you away, after you man bonfire, Sabria, all bonfire, my Namento, I am
Everybody a Bible teacher. Everybody a Bible teacher. Matthew chapter 18. Very number 18. Nyankopon shira opi. Amen. I was some perfect services so. Eye bra ye bompa ye sra rade ho mobru ade e woda no mo. Eye bra ye de damu ni nyina share rade nsa. Yes. Ena de na ama wusuru. No ohene ye fene se ohene so onene manfo de hu aka wo. O se be ma no babubom. Obetwa mpoa. Ena de na ebubom a kire. De na ekasa a kire. Eye ehu bi aka obi. Eye obi so obewu. David say me wu na metena say you shall not die. Yes. But you live. Amen. Metena say 2026. Amen. Over can rather me ya kire. Obi adwuma egu. Obi adwuma egu. Obi awarie egu. Obi ma essay. Obi ma essay. Obi krata sem no say obi man so. Diana David kan. And now o say bio anu aka che rade say Erade me jani nyina ma wa rade menim se wa rade obeye Erade kasama me e ma dia ye se Goliath ne ntofo ma me Erade kasama me Erade bua ma me Erade ye ya hu hia mo buafo manya me se to ne biom yes you are no
In the name of Jesus. Nyankopon shira opi se o bompa ene Facebook no so ayehye enshira ba mu nyina mo gyina so mo bompa Nyankopon on shira mo ewo so ewo Facebook no so sabre ye betu ene demu no ahyewrade nsa. Commit the day unto the hand of God. Edebia ye bodin said dan inshira wo denmu. Sa anso so na how ewo edenmu. Ye de demu no nyina be hye Ewrade Nyankopon sa. Ubie utwere sana ko Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Ye de demu no de masuku nsem, o madwuma, ukura dife no ofiba, obu a otu kwan ne. Obu osusu o office ho enyoma nkoyie o shop ho o store ho enyoma nkoyie ene o de be hye Ewrade nsa. O se fa wakoma bata Ewrade ho. O se fa wakoma nyina bata Ewrade ho. Na mfa wo ho ntwere hunu mu. Emfa wo ho ntwere hunu mu. Hunu wakwa nyina mu. Hunu wakwa nyina mu. Hunu wakwa nyina mu. Hunu wakwa nyina mu. Na ono na obetene wakwa. Na ono na obetene wakwa. Enti emfa ho nto wankasa wo so enede. Enti fa wakwan no hye Ewrade nsa. Na oso obetene wakwan. Obetene adwuma no. Esika sem no. Aware sem no. Oso in all ways acknowledge him and he will make your path straight. Hallelujah. And then nyame betene o. Nyame betene o. And now ubie wa no aka che Ewrade say and now we different wo fiba. And now we dwuma mu ho. O ma no wa warrior. Baby o udi dwa no. Baby o ton ade no. Office ho no. Nyoma bi a person sorry wo office. O je Ewrade adi. Vie wa no school ho vie wa no. Na Ewrade
in the name of Jesus. Kasa na day. Me Frenchra, me Frenchra, me Frenchra, me Frenchra, me Frabambo, me Frabambo, me Frempaja, me Frempaja, me Friend Munyam, me Friend Emma me Hon, Emma me Mano, Emma me Jumano, Emma me Jumano, Enedeyo, Enedeyo, me Difreno, me Difreno, Ebeye Nshira, Ena me Fibano, Ebeye Nshira, Enedeyi, Ebesimiye, Enedeyi, Metin Semede, Enedeyi, me Difre, Ebeye Nshira, me tonwa yebeto soso a yebetua enedei meni beje enedei mebusia ni beje enedei me mabeni beje enedei menya pomode enedei medidie beye nshira enedei erade be shira me erade be shira me juma erade be shira ma ade nyina enedei medin kunim enede medin kunim majuma no bedin kunim ma no bedin kunim wo Yesu demo tresam ne se otene ni enkanche ne kras ene se besini ye enti enede mu no ebesimi ye ewo enede mu ade bone no ewo enede mu no enye juma ewo me shebre so me pedua so me maso wo Yesu demo ena anopei ewie anajufei enyumrei bebebi a wo hweme a wo tie me ni me tim me gina ho se nyame somafo nyame difo Bible say ye sha ebegina yes Lord na ye ka soso a eno awrade bema na bem ena obibi a wo hwe ya wo tie ya oyare me soma nyame ayare sakọ wo nchen amen wadwuma mu ofie ho say ye aspiti ena woda ena gi wayare sa amen me hwe yare sa tu me se emra o change wayare sa amen gi wayare sa amen obano nya yare sa amen ukru nya yare sa amen oye ne nya yare sa amen yare no tu afiri wo so amen wa wo ton wa ye nto enedei me pagya dwadifo ebe awrade nim ene wo ton wa ye beto amen ene wo ton wa ye beto amen me frato forma amen me frato forma amen me frato forma amen mo ton wa ye beto amen wo so ton wo betua amen na wo ton so so ye besen ye tua amen wo Yesu demo amen wo Yesu demo amen obi a wo pa adwuma obi a wo pa adwuma adwuma sem ho aye den Bible say ensan na me fra adwuma ma amen me fra adwuma ma me fra adwuma ma yo Europe me fra adwuma ma yo Asia me fra adwuma ma yo America me fra adwuma ma me fra adwuma ma me fra adwuma ma Australia me fra adwuma ma continent bi owo so me fra adwuma ma yo Africa me fra adwuma ma yo oman Ghana imu me fra adwuma ma amen obi biara enano pay de obedie de obenom o masem ene nyankopon a oma aboa kwankwan obi aboa adenne ekoma Elijah aduane di ye no nyame onsan kire ne wie moma ho amen ne onam obi so ma osika oma waduane amen fra boa forma ne de me fra aduane ma me fra aduane ma me fra sika ma me fra sika ma o Yesu demo ade bi eda wakoma so wo appointment ene dey o na o kwa appointment bi ene nkudum de ya wo de a na obenya ni pani madom na obenya nyankopon ni madom James so sa amen prince amen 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 ye bom paye akọ onaye so obo okọ onaye so na daye bi a wo so ye na wane nye ena waye basa obi kura so dai na obi ne da obi so dai na odidi wo dai mu obi so dai na ye pam no na ye bonu tuo dai basa Jesus ena ye bompa Bible say ye gitumo a ebe ye adwuma na ya mpreso a enye adwuma ye jada ye bon nyina ma Awurade na Awurade be ye den finally say ya monye so ye jamu ma Awurade a Awurade be ye na fie ofo so age so say Awurade be ye
Hallelujah. Amen. Ene de mu so o wa komaso ade bi na o de to awurade nim emra o jai da ye boni ba awurade nim na o twetwam no o wa komaso ade bi so na o de ba awurade nim na o sre awurade se ene de awurade kai me se ne wa doye no mo bro ho sotie bi e wa no na sha se bo Yes, bi e wa no na bo pray ese evil agenda ese evil dream that you evil agenda Adeponia accident in the name of Jesus. Shout, I break out. I break out. I break out. I break out. More space in some Facebook, YouTube. One type of say I break out. Any evil dreams, any evil agenda. Jesus. Or born for the general to be a foul, My God. And then the moon you, the man was a Sabia, yes, would be chum. Amen. And now no pay me same peja driver phone in a bell at the enemy. My God. Me bomb pass will be a woe to coin me the wakento no shell radin sa. Amen. A radinu with nimna radinu with chi. Amen. Over kwa could do a home asem. Amen. Over so radid over back. Amen. More much trotro in a meadow cano those who call yes mojan. Amen. And never fra passenger for mount. Amen. Fra passenger for mount. And net they will can and say. Amen. And net they ubenya will say. Amen. Yesu Christo dino. Amen. And then me bomb pie mani pe biara or call appointment be. Say ubenya ni peni madon. Amen. Na ubenya nyanko peni madon. Amen. Ni pe biara waso da ye papa erade ma ne mrem. Amen. O da ye papa ne ye twen se emra. Amen. Obi bia wa hye wo erade ma won tenenka. Amen. Erade ma won tenenka. Amen. Ahimfi asem. Koto nsem nya nipa ni madon Amen. nya nkopɔ ni madon Amen. wo Yesu demo media school fo nyina ba awurade anim wɔna wɔsua pɔn mo wɔna wɔde sua no wɔ GPA ni nyina aba fam me bɔn pa sɛ ensɛm pagya biom awurade mpagya biom wɔsɛ ka obi nyansa omisa awurade so wo Yesu Kristo demo ɛna nanu pɛ ya bɔn pa yɛ ka amen prensa Amen. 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 Ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ deɛ wakan deɛ wagya mu ma awurade no nyinaa no awurade bɛma na ayɛ hɔ sɛnea wonim no ɛyɛ sompa first service so no pɔmpa yɛgu phone so na ebu wɔ ha wohia kɔ obi a wotwɛn sɛ yɛfrɛ wo obi wɔ koraa wo Gmail anaasɛ wo email wopɛ sɛ yɛ email wo bibi ɛnyɛ maaɛ wowɔ document ade bi wopɛ sɛ mebɔ so mpaeɛ no yɛ ne krado na ansa na no wohwɛ wo TV n'anim a wohu yɛ numbers mako 3 mo a mohwɛ Facebook ne TV no ebi anɔpa yi wɔ mpaebɔ bi wopɛ sɛ me ne me team yɛ ne wo mbɔ a
Samne numbers ni eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers training na enche na be sign out na yakọ akọfa nunsia kasebo no abrawo wa mo a wote yenka eye sompa service na one nyame somafo nyame akọ nyame defo Albert Saki kwapo ne ni team na wote yenka dwumadie efiri dwada ekosi fiada na de brawo saa nso na enwumre no kronkosi no ndu no ye de sida awa no brawo enti ebia sida awa no so onyo bia ena nwumre yi opon wadwuma eya one ye mom na no so eye fire sabre de yanko Facebook no so na wona ene dai wosai womre a one ye som wo ho no ye na nipa no kakra edi sabre also for Thomas Abana say Bacho Ibrahim Ano Madison Sunday Bright Dankwa Patience Empale UK. I am Ishmoto Joseph Sam Ruth Asamoah Prong Justina Echampon Porsche say in Shraba Letitia Sapon Sechere Evans Kakari Dansoware Richard KNT Mary Sam Juliet Mensa Lindo Usu Abigail Echampon Obekia Brago Aisha Dauda Am King Desmond Ruth Asamoah Boache Konsan Faustina Eje Nana Jesua Georgina Yambele Mame Agi Emmanuel Eje Nana Des Jaina Janet Ewua Mami Eunice Ruth Boache Efia Gospel Sefa Jennifer Janet Ampon Sam Obe Free Jimamo Usu Free George Hood Seraph Boaten Yaw Mensa Matilda Zinabu Amedu Prince Owusu Free and Danso Samuel YouTube on so Angelina Fokue was so Sam Mary was so Inshiraba was so Josephine Gomez was so Zinabu Amedu was so Anna Anthony Opokun so YouTube no so anope Nyankopon shiramu pi se mo sai momre eno madaje emode som wasompa 5 services so se na wanya no entie dada no efri dwada ekosi fieda na ekosi se ye besan ya ba mo nchen ebiom no na erade ama mo adanse ene da mu ni nyina baby bi okobia ensi uyi onye nipa ni madom ne Nyankopon eni madom ye besan ya hia biom kosi se ye be hia no na erade ama wadanse sabre de ye kọ na yakọ akọfa no nsi akase me no bompaye ego phone ne ade bi opese me kira so me gina afidi kese so bompaye peja wo cell phones no ba rade ni enne ko bi a wo hwe ni mo kwan erade manwuntie amen nipa bi a opese wo tenenka erade mboa mo se metemi babi nka che meti madwuma yefo bi ka che enne me pese o me frobia menya no erade ma wonte ne nka tie sikwan erade yimfiri ho o hwe sika bia ne mo kwan o pese ye email ewo email o gmail erade ma ye email amen documents bia ade bia o pese me boso pai me de dosu ko wo Yesu mojem me fra dance me friends enchene me frenya me tumi goso wo Yesu demo na ma bon pai kan amen amen ya men shira upi senne o sai umre awo sompa first service ya besan she be kosi se mesen ba wo champion me ni mi team no na rade ama wa dance yanko enkrane yanko fa no nsia kase bono bye bye